ananso ye da radia ye Ghana de shima mai mamu nyina mo ha promo ato ebro no so se awia pramto brakase ye bo a ya bo no free video mo ha no ye da ne nyina akidi mam na hye no so en se kase ye bo ife ha no mo a ebefa sompa 93.1 eno wa Asante Mantem Kopo Kumasi afei woko Adamfo Radio Paris France abuchimemu a kaseboyi anam ho na emaro mfisa doma 100.7 doma hinkro ya fabi enkranza 90.7 tachuman 106.1 afei sunyane 98.9 Kingdom afabi wo mankasimu eno ya 106.1 Kanashaban Radio ewo Kaneshi wobetumi etie kaseboyi ebina maro mfi se decoder no so no eno Obetumi atie be Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra na YouTube no so yedamu na ansamodo ya yedebra wawiabre no Haja special foods one more tayachi Africa some natural mineral water wadi nso krogen anso atayachi end point homeopathic clinic ni wase wono na betumi akwaje ahwe ede afi wona perfect baby diapers one more so asoya sene ansamo yedebra wawiabre no eni animu no ebini Footballers mienu eni okada rider baako yede wo makogina emra nanimu ama yebua wo mfo se wo mu entwi a 38,000 Ghana cedis ni akire emfama maame bi a wo mu kobu no ehun nsam awie yi yede nam Chief Justice Adwoa Futu Kodie Judicial Service of Ghana so wabasra da wo mo hwese won mo dwuma no han betom na ma ebu sonko enso abamu aloya fo nkabom ko ewo mai emu wo mo de ato dwa se saa ensensama hodo bi efiri bobo baaye semra nimfo e de ma yewradu buahen ne wo mo maka no se wo mo kɔ vacation ye se wo mo bedi wo masam saa bre ne de enya de a wo mo ta akire kura NPP amanyoko no so de abasa womo abatuo committee no ahyase a womo hwese ne ye womo ne akitafo bi a womo ayawaso central abatuo mpeso so behia na ntawantawa ekoso no wono sia no Sara na NPP amanyoko kuro ya womo de atu dwase nkrofo bi a ya hyase abubo womo din ewo Kaneto MD ne bribe ho ensensem yi emu no aban ne hye na emra ne sankrofo no eni Ghana Cocoa Board ediaba etwesen sembi adom kuma no keka arefa Cocoa Board wo mo hyehye bi a wo mo ediaba ho no enya de etesa akora na nyina mu no wo mo ne kokko akuafo edi ho nkomansa ensem ya eho ofuase ayire bi mra hye bedwani nso akasa ya eno no efa Cocoa Board fo wo mo sensem ya eho ene FOB ya babeto edwase amu chichemu aduoso bi akwa kopie mu ne bede na kokko akuafo no wo mahunu se de eti ankasa sanu yabari Ghana ne Burkina Faso edwade bekoso na fe bambo mu nsam so ayire nti one more sign de friend say Defense Cooperation Agreement ne mu nsam etesei wo ahunidie hu nsam eso no Ghana ban e de atu dwase eno ne fapem ne susudua prekope ya mensi assemblies ahodo no nyina no wo mode ba behye na wo mode agredi wo madwuma wo mo eye enti obi a ema nanimre afaya mano ne nsam so yebekọ obi man so na ho so de free wo ba no ye de ababa so we no nsam ahodo pi no wadika esan so de tie no sanabo so de to so du baako afempemienu ane aduonu nsia yatena sia ye de ebaba som yane ya no wade ye hia na wiabre eyeme AKOSUA AGYEIWAA KODIE boaten mene AGYEIWAA ASARE Afei kasebono enchiremu ankasa eni footballers mienu eni okada rider baako ne yedo makopie mu ewo Asinfo Su District Court ya court no etenase no entansa yede abom se dwadini bi wo mu akobu no sika sum 38,450 Ghana cedis a wo mo nam saa kwati kwan so mobile money hu dwubadie bi ena ekobu no bra Facebook Sompa 106.5 FM Accra emrantie no ena yede wo mu nyinagu wo hwe wo mani mu kura no a enhye nkuran young boys enso fraud adwuma no wo moye na saa mrantie miensan di odi kan eye Francis Apia wedi mfihye na duro no 924 Emmanuel Otenso di 24 Sara ya dodo no afre no Flow Delhi ena di otwato no ye fre no Emmanuel Ntwi na chese yimafo ne de wono na di mfihye na duro no baako 21 ya wo mu nyina ye mrante a wo mote asimbreku e wo mfimfi mantam no na his worship Abdul Majid Iliasu wono na tena sam no so no wo kire mu se sa mrante miensen wo mo hwe se sa sika no wo makobu dwadini ya ye fre no Shelin Stella Banfo
wɔn akobu na gye saa sika no wɔn bɛ refund sika no de amadwadini no na wɔn mu kyerɛ mu ɛsɛ complainant no wɔno ankasa na ɛbɛ reporto asɛm no akwadubɔfoɔ soronko Inspector Matilda Osa Boaben wɔno na edi kwadubɔ no anim no wɔse nkɔmɔ no deɛ wa ne nyinaa ne sɛ dwadini yi di ne dwa ɛna wɔkɔhyia mmeranteɛ mmiɛnsa no wɔse wɔn bɛtɔn electrical gadget bi na gadget korɔ ne deɛ sɛ yɛ TV sɛ yɛ deɛn wɔn anhyɛ da nkyerɛ mu na wɔse wɔn ne wɔn ka ya ma wɔyɛ so wɔn kora no wɔn ɛkɔ akɔtɔ kohu mobile money vendor bi na nka wasɛndi sika no de ama wɔn na mmeranteɛ mmiɛnsa kyerɛ mu sɛ sika na wɔse apia no wɔn na edi transaction n'anim Francis apia na wɔkyerɛ mu sɛ number wɔde ma dwadini Shelin sɛ wɔn sɛndi sika no nto so no numbers mako mmiɛnsa mua mobile money numbers mmiɛnsa ɛna wɔde ma no sɛ wɔn sɛndi sika no engu so na mobile money numbers mmiɛnsa no wɔn register wɔdi mmiɛnsa mu deɛ di kan yɛ Saa Hasana deɛ tɔ so mmienu yɛ Rebecca Buasiako Entwi ɛna deɛ tɔ so mmiɛnsa no yɛ Sarah Jeti Arthur enti edi ana yɛ register mobile money numbers ne wɔ mu no ɛna me de ato dwa no na sisa no sɛ wɔhwɛ sɛ deɛ asɛ nkɔmɔ ne kɔ na mmerante no wɔn hyɛ dan hu deɛ wɔn yɛ ne adeɛ saa abrɛ no wɔnya sendi sika ne dada wɔhu sɛ dabi sɛ nkrɔfoɔ na yɛ ne bukata ɛna wɔkɔ report asɛm no ɛma Central North Regional Police Cyber Crime Unit ɛma wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn yɛ nhwehwɛmu ne yɛsɛ ahyɛseɛ no wɔn hu sɛ mmerante no wɔn nkɔ akyire sansa wɔhyɛ calls na wɔn ayɛ ɛne nkɔmɔ ahodoɔ wɔn di numbers a wɔn de ayɛ fraud no adwuma no ɛyɛ ade a wɔn betumi atresi ama na yɛ yie akyire ɛna wɔn kɔ hu sɛ wɔn akɔbɔ wɔn ho adwa ɛwɔ Asimbreku mfimfini mantem hɔ no mo baabi na kyɛ sɛ wɔn kɔkye mmeranteɛ mmiɛnsa yɛkye wɔn no wɔn gye tum sɛ wɔn ayɛ bɔne enti court no hu wɔn mmɔbɔ enti His Worship Abdul Majid Iliasu tena se a wɔhwɛ case ne docket no mu na wɔse dabi mmeranteɛ mmiɛnsa wɔn yɛ first time offenders na kyɛ sɛ wɔn bra edi kan nie sɛ wɔn akɔbu obi sika a ɛte saa ɛna wɔn asɛm ma mmara mu nso da sɛ bia wɔn ayɛ bibi ɛte saa nti no wɔdwodwo hɔ ma wɔn sɛ sika no ɛsɛ wɔn timi twia ɛde ma maame Shelin ya wɔn akɔbu nui enti ahyɛseɛ no wɔn de kan twia bi ɛna akyire nso wɔn boaboa sika na no betwia enkaye no ɛde ma wɔn nti yɛkasa die sika no wɔn refund saa 38,450 Ghana cedis no wɔn refund ɛde ama Shelin ya yɛka ne ho asɛm yi na wɔn asan ma wɔn de wɔn nsa ahyɛ nkrataa ase sɛ deɛ di kan nie ɛsan to so bio no wɔn asɛm ba court hɔ de ɛne straight na yɛde wɔn kɔ akɔto afiase nti we kura deɛ nyame na adi wɔn ho afofi sɛ wɔn yɛ first time offenders ya judge ya wɔte na dwam kura hu wɔn mmɔbɔ a ɔno deɛ wɔka wɔn se wɔn ntwie sika no wɔn san ɛde wɔn sa hyɛ ntiase apam sa sɛ wɔn bɛda suban paadi nti we kura deɛ wɔn ankɔmu kura na emom wɔse bond no emu no so wɔn san ba court hɔ deɛ tɔ so mprenu a straight enya ade a wɔn asɛm kura no wɔn betie ho asɛm ɛna anopa yi ana awie yi yɛde ne akyire ɛde amamu yi Jumadi sonko bi akoso ewo sunyane nam so ama eneyi yenuan majajefo ya wo ma Ghana mu wo senior staff association wo mo enokohia ya na odi sadwuma no na asemtia na edaso no eye sane ye beye na pepepe yo betumi akoso na fezo kra no wo mo Judicial Staff Association of Ghana wo mo dwumadi a wo mo die no ebetumi di atantene ne sonko enso atumi abraye na ebro no dwumadi sonko ntene ne sonko enso atumi abraye na ebro no dwumadi sonko no koso na Chief Justice Edemo Meyi His Lordship Justice Paul Bafoboni wode ekotu dwa etwerese ade ba ko a aya na druma bi a ema yenuan ma judge for one mo edanso ewa ade nyina mu eye pepepe ye wo mo no kwawedie ena feso mo de buo ebe mo obi bia de bra wo mo edi asem ne sane nti wo mo nwase ebetumi ade de pefe ewo wo mo ne ye nyina mu na wo manfo wo ne wo mo ayi adwuma no so no wo mo nkasa se bi producer wo mo so bro so chen wo bibia da enti wo mo mu wo mo rasa wo mo dwumade bia da ya wo mo die no ehan betumi atom ebron His Lordship Justice Paul Bafoboni wade ne nsamo etu dwane yamane boni opambo agyeman ewo hono mo a watwe bi ede brain sei. Every act of courtesy matters. Every lapse of professionalism matters. And every act of quiet dedication, however small and unseen, strengthens or weakens the public's confidence in the judicial system. But partnership, if it is to carry any meaning, must travel in both directions.
Management has responsibilities to staff. Staff in equal measure have responsibilities to the institution. We must create a working environment in which people are treated fairly. Their concerns are heard. Merit is recognized. Opportunities for professional growth are available and legitimate grievances are addressed through proper institutional channels. In return, the institution is entitled to respect professionalism, discipline, punctuality, productivity, integrity, and respect for the people we serve. Na enochi no na wasofo ya wo share apedie wo nsem so Dr. Abdul Rashid Hassan Pelpu wana so de kakra etoaso. Second Quadrennial Delegates Conference of the Senior Staff Association of Judicial Service of Ghana. I consider the theme of the occasion trade unionism in the service, partnering management for quality justice administration as most appropriate and of significant importance to Ghana's democracy, industrial relations, justice delivery. I deem this theme very significant and reflects the very expectation that we expect to see in all union activities, especially with the judiciary. The team therefore challenges us to move beyond our traditional understanding of trade unionism as being primarily about wages, allowances, and conditions of service. It shifts our focus from a trade union that is not mainly a defender of workers against management, rather a responsible trade union that is a partner in institutional development, productivity, ethical conduct, innovation, accountability, and quality service delivery. Na nekwakwa muwono ana Senior Staff Association at the Judicial Service of Ghana womo president Mame Marine wono so kasai na nsemo kan ebini. It's indeed a joyful moment to witness today. Today is another testament of resilience, hard work, and unwavering faith of the leadership and membership of the Senior Staff Association of Judicial Service of Ghana. We started 8 years ago with nothing but a strong conviction of what is right and hope that we will succeed in our mission to correct the anomalies within the system regarding staff representation and better conditions of service in line with the dictates of the 1992 Constitution of Ghana. Despite the challenges, here we are at our second Quadrennial Congress, still standing strong and unwavering in our conviction. Let me take this opportunity to say a big well done to the noble promoters through whom this effort and this union has been formed. I was your warrior, Jumadia Sonko ya akoso ewosunyane ya yamane boni nana juma opambo odimunchi mukakra ebreye. A lawyer for Kabunku ewo May emu Ghana Bar Association and woman de adestrede to Chief Justice here Paul Bafu Boni enimo se adaworo ma wonhwem said ye beya atemuafo ewo May emu nhihye ya woman de ye adwuma ene titru pa de fa oman Ghana emranimfo ne atemuafo womo akwama empepi ya no womo kwa ahomegye no womo emfasa nhihye no enye adwuma na ekuo no echiremu se eno no betimi aboa ama adwuma na womo ye ne ewia abom so my Ghana muni ya wa mamra ya wonhyehyɛ ya adwumakuo bia no womde ya womde ye obibi efre no legal vacation na sabre no eduru hɔ no mo a lawyerfo ne agagefo nyina obi akɔ na homegye mu sɛ womo makɔto hɔ da bia pen down ne ade sɛ womo ba bedi asɛm womo so period no na womo de agye womo ahome na wɔse na nsɛm ntem beto dwa sɛ ɔman ɛkɔɔto na ya womo adwene sɛ cases ahodoɔ bi wɔ ɔman mu ne titwu ne womo a womo asɛm ɛda kɔɔto ɛfa ɔman ne sikasɛm ɛho na ebi te sɛ yɛwuradubu ahene mo ensɛm no ne ade no womo pɛ sɛ emranimfo no kɔ womo ahomegye mu a saa akwama bre no ɛna womo de betena womo nsɛm no so no womo aka ɛno na lawyerfo na tro de akwa Chief Justice sɛ saa akwama bre ne de womo a lawyerfo no kura ebi ni wo mayi mu ebi tu kwa akwaje womo ahome ebi kɔ vacation ahodo wa manone ɛna atemuafo no so saa bre no kwa no womo benya kwan ɛne womo busuafo ne yekenka ho no womo so atimi akyele kakra enti sa wo beka se sa bre no ne yede kwa akotena nsem bi atiti se ya na ehadwene na ye wo bibi efe no emergency cases ya e bia sa asem kron de ye hia
animanim yase ya betena so ne yabuafo a eno de ewo ho won betimi aye na moma nsam a ye betimi ama bre na ebre safata mu no yaka ho asam de adaworo ma won besere se chief justice ye tie de wo ka no se de be ya wo nso ebetimi anya bre akwakwaje wo ahome na ensam beto odwa no ye rasamola tachia ne law firms ahodo bi wo mai mu atena ya wo na hwedi amanfo asam de ma wo no wo ebeka ho asam be bo nwa se adaworo ma chief justice ntie na se ekwa eba nyina no nkrofo bi so to ayampia se na sa lawyer fo no wo won kabom ko wo Ghana ha enti ade nti na se ekon na akwakoyi nipa ba ko mienu bi ntokwa ya wo so won beka bi enu nti na ene GBA fo so wo de enkrata ya ba wo asensansensanse esre se sa adesrede ya wo de koyi chief justice enti na so pemu na wonyemfa mo se de be ya somdwe betimi aye adwuma na adwuma ne mra ye bata embranimfo ne atemuafo madwuma wo mo ye judiciary na adwuma no nso no ne die atimi aba ho na amanfo so anya rehyimu wo madwuma wo mu edie no emu Abuso yetoa ensam no eso na afempem ye ne dunum 2015 mu no eyade asa Ghana ban ene Turkey wo mo energy company bi ye friend say AKOSUA Energy wo mo sensan contract na ne nyina da efa se ne be ya wo man ne nyina mahoden no enkane ne betumi agina so na dumso no wasabre ne ye fam wo no ne nyina da etu betwa na num na managing director na woda tema oil refinery ano sabre ne mu no owura asante kwaku beko sabre ne mo panyipa na di mu ntintiman pa bra na contract no enwo hye koso mam so krampo ma ewi ekire no entie bia yen sakan ye kire se ehun contract no ya de se dodo no a wo ma ne ya de e ma che se ehan ansada antom se de no man no ye hwehwe no wo eno krabo kan ho bi e ma US wo mu federal jury wo mu de no kogina mara no a na emra anidie na ye ka sei Africa Center for Energy Policy wo mu de ba e kire se sa deal no a ekoso 2015 no wo mu de no mu nimpefe se enya de ehan to mo ehyepi no a ana ankoyie famo magana ema wo man no ye hwere sika boten ewom nam so ntini wo me de asasem wo me de kiakan ne dada enye ne ye ho asem aba no ena wo mo san so ba besi so nemom ye se asem ba ya ne konyane dada no eni ntina ama won mo eka bie na executive director Adema Africa Center for Energy Policy Yero Benjamin Boache ebra no wode nsem no eto dwa no sei ena ochechi. Any sensible approach require that you pause and investigate and look into. So at this point, it's not just even the OSP, the Attorney General, even the Energy Ministry itself should be doing introspection. Unfortunately, you have a new minister who wasn't the minister at the time when this corruption happened. Should now look back and say, can we look at these agreements? We have recently been struggling to even engage these IPPs to give a significant haircut that keeps the sector afloat. So this is for me a major opportunity to go back and look at how these contracts could have been optimized. We have had no doubt in our minds since 2015, and you track all the writings, all the publications we've done on some of these IPPs. We have always been worried about how these contracts were signed, and we knew something was wrong, but we couldn't, figure out that it was just mere 1 million, 5,000, 20,000 that could make people, sacrifice national duty, to undermine our collective purpose and duty, interest at that scale, right? If you look at how these IPPs were contracted, and we talk about emergency and everything. Emergency requires emergency solution, and it requires emergency approach in procurement. Abusuwai Africa Center for Energy Policy. Wapanyipa yo executive director Yero Benjamin Boache. Na ensem ye ho tema oil refinery kane MDE ensem no hono New Patriotic Party NPP amnyoko no aka kira ban se enmenimu ya wo mu ayabobo wo mu din e wo sa scandal no emu no wo mo nhye so wo mu de wo begina mbra no na mbra no eni wo madi na wo se ade a US fo aye wo mu hwehwemu ya wo mu de ho conviction aba no afei na ban ne beka san iyokofo so mra meye wo mu de na enkrofo ahodo bi nso ye nhye se de numa besifa ko se won de wo mu nka se ma iyokofo nya wo mu hwehwemu wo mo nye nemom se won be ye katasumu amwaso ni ade se bia ekoba se nkrofo bia wo mu di be piem se sa abre ne NDC apen so enti nipa dodo no a na ye bobogbo wo mu din e wo report no emu no na eye NDC officials enti MPP fo se NDC fo ye wo madwene se won be twene tan na enne ye de afa ha unhu ba investigation ni hwehwemu no unhu ba ye kwakoduro ni ade a wo mo
Woman chima womo krasan sese nke MPP ni bi ne yebo ne di a ankasamre ye twe na bo so anyasem ketwa na amanyoko MPP twotwofo abedi akire eye Owura Haruna Mohammed wono ene ne nsɛmtwofo di nkomo se womo nhye se sankrofo no bi biara ne ho bon ewo asem no emu no wobetua soka. And today, the US has now done the raining for us. Ghana is looking for their umbrella. Why? People are named. These are known quantities. They should go. They have taken bribes. So they should go and deal with them. But we have been told that they are going to investigate. Investigate what? So these are the matters that is confronting the nation. President Mahama, if you fail, just resign and let us live on. That is what we are expecting him to do. Ene ya yekotie yeyi eye churchofo abedi akire ema New Patriotic Party NPP amanyoko no Owura Haruna Mohammed. Na NPP amanyoko ko no wa no woko Ayawa Central abato mpaso so a eyade se amanyoko no chitafo binum wo mobu ofupa wo munu yam kokko apai ni nyina no se wo mo kyerese party ni mpanyimfo no bi a wo mo Ayawa Central wo no anamotuo bi a wo mutuo enyade a wo mo bodwo sonam so nti no wo mo de krata akoma party ni mpanyimfo ya wo mo wosoro ho na anam so ama NPP Elections Committee adiaba a kyerese se ne no meka kwase ya beto aba eye internal election be wie che ne ntokwa ne ade ebesisie no enyade a wo bema kwan ama fiwe bi atumi atoso nam so nti no wo mo bomaden ase wo mo ne Ayawa Central abato mpaso no supporters ni betumi yahia na wo bia ka ne boso asam sa ne be ya wo betumi de yie ato yie na Deputy General Secretary Adema Manyoko Owura Haruna Mohammed wono na eni achitafo no edi nkomosei. At the very instance of when they arrived, they wanted to have access straight to the headquarters. So the security had calmed them and asked them to wait, and then so that they listened to their leaders as to who is coming to the headquarters. Whilst they are coming, you know, Ayawa Central is not written on their faces. So the security needed to know where they are coming from and who they are. So we called the leaders in on top. We had a meeting. They were sitting in air conditioning. We provided them with water. We had a discussion. We allowed them into the compound. When we finished, I came out on behalf of the General Secretary to address them and also to tell them the conclusions that we have reached in respect of how we are going to resolve their matter. Na anochi no no panyipande baba to jatro se afa no hyehyeye a wo mo de baba gu akwam se ne be ya wo mo so brief them after meetings what has happened and what has transpired. So all these matters have been so, and they appreciated the matters that were being discussed and they were happy, and then they left the headquarters back to their communities in their constituency. The outcome of tomorrow's meeting is what will inform the next line of action. Woman show me say kasem tutu ene humpuntu eso onumunyamfo kojo opon onukro ya eyo ofonse ayebi mrahye bedwane e mani musamsa na nsemo koko akuafo nkomo e wode na no atomu pa sa nya de a wo betena se ayenhwe han ama ban no sabe asisi koko akuafo de esefata wo no esesa aban ne de ma omade mu ye beti koko obuo so ne ade ekura sa nkomo no nyanko wi ase enwie yi ene se na no wo mo da ya wo mo ate se sa sika no ananka esese yetwia edema koko akuafo no nanka aban ne begina ewiase amansan eye edwaman so de international market no ena aban begina so ene yese bia sei ena yeto no ewo amansan dwane so a sa sika no eso ne yebehye ne yede atwia koko akuafo no kantinka no no ebema ewia bomama ne yemamu ada ho se koko akuani no wode ne koko ema aban no woto a wono akasa betimi atena se de calculator esi hu se yekwa amansan dwa so asika ebenie anasa se de aban no eto koko enie enti bia memedie ya amaton yi sempoa anataku ena menya sa na na etie wo se na no wo mo ho no mo a aban ne se wo mo ebe make sa payment no dia wo mo de bibia ba e friend free on board FOB eno so na wo mbegina ede atwia sa ho mu nchichemu aduoson no ede amakoko akuafo no eno na yewura kodwo opon kroma se wo bisa se sa 70% no kuani no ede enso no wo begina ede abuo ahu se sabe sika na woje no eno anesesa aban de ma no anasa aban ne ma ne bia fa nkwanta eno no ebekwa akoye den ama koko akuafo no wabra wone nsɛmtwofo edi nkomo no sei en wokan no. With what they have taken out and now brought in, they are going to now tell you what FOB price they have achieved and strike 70% of it for you. Who does the verification of that achieved 70%? No, they are the ones who have to come and tell us. That is a problem because the original promise was to create a scenario where it's not subjective to the government. It's a world market price that you can check. Now, under this new law that they have made, they are telling you that, Cocoa Board will now go and quote-unquote achieve an FOB price and then come and declare that price to you. And then you get paid 70%.
ranking member bedwekuo ya wo na show man sikasem ntotoe ne mpontuo eso no kro ya eyofo ase ayerebi mrahye bedwani orumonyamfo kojo opon na awasasem koya wono Ghana Cocoa Board won maba ya no na wo de aba e kire say no krasa brano bia no wo mo to koko di fekuafo nemom enya se won man kasa akwatena se de wo mo pe arrange she fufuro bi e ba koko akuafo wo mo antiasie na wo mo kire say asase no kra wo mo ne koko akuafo no ahia ye ya wo mo ne won madi nkomo afei wo mo ne koko awodo wo mo mpanyimfo nyina atena se ahia endinya de fufuro afei na aba so se de dom kuma no keka no de se de Ghana Cocoa Board fo eboa akwakwa baabi ena mo mpese mo de ade bi besensen koko akuafo komo no wo mo kire sante sa asase ne nyina no koko akuafo wo mo nim de e badada ena wo mo nim hyehye ya wo mo de agu akwam na wapanyipa ya woni amansa di nkomo de Ghana Cocoa Board oro Jerome kwaku sam wono ena asemi odituja. I am indeed saying on record that there was a tripartite committee comprising of the Ministry of Trade, Ministry of Finance, as well as Ghana Cocoa Board that met with the local processing companies at the Ministry of Trade and Industry for us to even ascertain whether the companies are having the capacity in relation to the proposed 50% that we are making to them, if they have the capacity to even process it. And also, all that the MPP is saying is an afterthought proposition that they want to put out there, create the impression that nothing of a consultation was done. Meanwhile, consultation have been done. Chosa one more dinka din komo asie dada enya de a omne baba shekuafo konwari aye panyipa ya woni amansa din komo de Ghana Cocoa Board ye Rajarom kwakusam Sompa 106.5 FM across Sunye yento akase bono so ewon semfoforo emu na aban asan atimu biemu se wo mo nsusuye ya wo mo de bai se mensin assemblies ahodo MMDAs no se wo ye aban krachi a woda no anase aban awura ba woda no a esa wo hwese ahonidie hu asem ne no wo mo de ba susupu no kese ede ama assemblies no wo mo adwuma a wo mo eye ne nyina no ka se de be ya wo betimi ama nkuranhye bi akosoro e wo assemblies ahodo no mu na ahonidie hu asem no etimi akoye sanse wo kompotem ahodo bebre wo Ghana ha Judicial pa ne enkranmonten so a ya na enye bola efi na gata emu ayema chese miaya ahodo ya niema basa ena ekoso nso be kono na ye wo mansin krachi ana ye wo mansin awuraba ewo empotem ho enti se bia ye besa bowudin na udibre no wato aso de a ahonidie no eyade ba ko ede be susupu no kese pa enti aban no asan timu biemu se saade no wo mu remfiye eda so gina ho ya eye adwuma nti wo ye wadwuma no wahwe no waye no ye no china bi ye ho wase a wa ma meka sen na me de aban ne time na de na yan retain me na dwumadie bi ko so a second national dialogue on decentralization and responsive governance in Accra na chese wo mo tena ase e de dwumadie bi hihye so a wo mo eba bai na wo matoato adwena ebetimi aboa makro enkuma mu mpontuo atimi akonkan sa dwumadie no ase e na mampani abedi atwe obenfo na na Jane Opoku Agyeman e de sansemi ekotudwa. The recent flooding in several parts of our major cities is a sober reminder of the consequences of weaknesses in waste management, sanitation practices, and the enforcement of environmental standards. Cleanliness must become a daily discipline. To reinforce this commitment, sanitation performance is now a key performance indicator. Assemblies will be expected to demonstrate measurable improvements in cleanliness and waste management. Ene ya yekoti esesi eye mampani abedieche obenfo Jane na Opoku Agyeman na dwumadie kro no asesoafo ya wo hwe kronkuma mu empuntuo ahensie ene nsore dwumadie ensam so Owura Ahmed Ibrahim we kra kane na wono sesesi a wo masesa ne mamunti wonan enye soafo wo hono mu biem na wo ye former minister wono so ede nsem kakra etudwa efasa dwumadie no ehu. We must all perceive the flooding situation in the country as a national security threat. And I'm happy that the national security came in to support us to solve it. But that was reaction. The national security should have come in earlier, and that will be prevention. 2027, that is what we need to do. And we'll be ready to support you.
kane soafo anu ohwe kronkuma mu mpuntu ahensie ene ensoresore djubadie ensam so onumunyamfo Ahmed Ibrahim ena yete ne nken Ghana ban ene Burkina Faso man no egusu ada ya won mo eye nhyehyeye na antiasia pam ya won mo sensan no wato ne din sa Defense Cooperation Agreement ne nyina no ayese amayi mienu no wo mo behwe na won maboa wo mo ho sane ye beya won bambo mu won bayir mu na fe adwade mu nsam no ene me nyina atumi akototen de ma won mo yenka wo manfo ya na senta mo yete sa Ghana fo bi mu a wo mo ko Burkina Faso akwakofa nto osidi aba ko wie kire akwomukafo bi koti wo mo ko bodo do no atu hye wo mo asan ya wodo ya wo mo de koyi a ebi mu fifiri mu wo mo maka nso prai ma ebi mu kura bepem ne edi hu bo pinu na aba beto wo mo so na sa de no ko so Burkina Faso ye no kura mpunti Ghana de hye bi mu a wo mo tonto osi sore ye aya sa ne wo mo na kura ko Burkina Faso biem wo mo mfa wo mo nto osi na Ghana ye nso ye mfa Ghana ni nti no anam so ama mayi mi no pesa wo mo tena se na ntiase apam foforo kura etumi ye adwuma wo no mu no entem na wo ba Ghana mamu a wopanyi pa ya wono ginam se Ghana opanyi na wo hwe ye difference ye bambo mu no aya Dr. Kasela to ba force no na ginam mpremprei kosi se wo foforo ya ye no Yera Kenneth obaba tena akonya so wono agina mu de ma Ghana ban ya wo sensan entiase apam no ema no ye adwuma na enum no na wokọ Burkina Faso man ni mu a Minister of War wono so aye Major General eye Simpori wono etena mu ya wo sensan entiase apam no ede ma Burkina Faso man no na amayi mi enu entiase apam a won masensan no wo mo kire se eba be hyem kena na afen so kora aboa ama wo mo mienu no adwadie mu nsem akoye nti nei so obi from Ghana no wokọ Burkina Faso se wokọ akodi dwa ehu bi anim sa na obi so firi Burkina Faso se wo soa se bi oni ntos ni jene ananio ma wodo bi a wo mo so wo na wo de afiri Burkina de abo man Ghana mu a enya de ehu be wo mu kora ye nanwene ho se ye kwakohia kwamukafo ama wo makwakoto yetuo ana wo makwakoto ye ho nyoma sa nyoma ni nyina eba be firi ho ama mai mienu ntamuro mu kita wodie no emu atumi aso yie papa sanse asrafo dom a won ba bebo mpempe na won ma hwese santi ase apam ya yasensan yi emu betumi ahye na no yade a eso ani yie papa na Ghana ban ahyebo se firi na de santi ase apam no ayade se be ye adwuma na aboa ma mai mienu no won ma yonkofa ye da wo ntam no emu entumi teteda Yade kasiye bono ekwa Asante Mantemo na Ashanti South ensemchofo nkabomu kuobi ewo honom ye ne wo mu free media houses ahodo ya wo mato mudin Ashanti South Media Caucus wo mo abo aprosi adwumakuo no mpanimfo ahodo nan bi abaso ewo regional command ho ewo Ghana Police Service no mu ewo adwuma so na wo mo aye ewo Asante Mantemo ma bambo ho nsam no etimi ekoye na wo mo aye bo wo ma abaso no DCOP Joseph Hammond Nyaba wono na ye Ashanti South Regional Commander Afei Chief Superintendent Richmond Bonsu wono ye Divisional Police Commander Bekwai Division ASP Martin Amuakpente wo ye District Police Commander ewo Bekwai Anafo ena de etwato no eye Superintendent Stephen Entry ya wo ye Regional Crime Officer ewo Ashanti South Regional Police Commander na sa abasuboyi wo mo kyerese mpanifo nan wo mo ye adwuma papa ne no wo mo nam ha no wo mu chesi akromfo na wo mo a wo mo gi amanfo bag ne keka ho nyina no eno nso wo mo eboa pa ma enne se de emre bi atwamu na wo kwa Asante Mantemo a krono agintin ni sese ebetimi aka se eso ate abafo mo kora nti aseda bi wo hono mo a yemfa emma saa empanifo enan yi na Ashanti South Media Caucus no panyina woda wo ma no se president eye Francis Owusu wono ena ejina mu ya dodo no afre no Berima Kwadwo wono na ejina mu ede citation ni abasobode no emma empanifo wode nsam kakra etuja This year, we see our chief operation Judicial Sanitation. This essential food, essential food, continuous media, sanitation. So, several Eni ekotie yeyi eye Francis Owusu adodo no afre no Berima Kwadwo wono na ye president Emma Ashanti South Media Caucus eko no na wakasa wie ye no DCOP Joseph Nyaba Hammond ya wono nso enya abasoboyi ebino wono nso kasa kakra eda wo mo ase ewe ni onyam hya wo mo de ama mpanifo enan no se
ensɛmtwerɛfoɔ ne aprosifoɔ deɛ asɛ 5 and 6 wɔn ɛyɛ nipa baako san sɛ wɔn mu ɛyɛ wɔn adwuma ensɛmtwerɛfoɔ ne bɛfa Sara nso ɛna ɛno nso afa yɛ ɛtɔ so no nso no nsɛmtwerɛfoɔ so yɛ wɔn ade a wɔn ntumi ɛnyɛ bambɔfoɔ no ɛmfiri mu enti saa afa no mmienu no deɛ wɔn bɛkɔ so ayɛ adwuma kɔsi sɛ Kristo bɛba na wɔbɛsrɛ sɛ MPP yɛ ana ɛtɔ da nkurɔfoɔ bi hyɛ da no wɔn ɛsosogya ɛde gu mu na polisifoɔ deɛ wɔn tietia nsɛmtwerɛfoɔ fa ahodie so ɛna nsɛmtwerɛfoɔ so wɔn nkɛbi ma polisifoɔ ne ade wɔ sesa ne mo no nyinaa no wɔn fa to baabi no wɔn apɛpɛrɛ yɛ no kuredie enya adwuma no wogidi pass saa nyonkofa no nso ebetimi atintim amamfasodie pii aba so DCOP Joseph Hammond Nyaba wono eneye Ashanti South Regional Commander ena yetine nkan yamani boni bawa bedu ene dia mani boyi ebai Antier nsaka kyerɛ anhwɛya enkyekora fangobo ebesan so apagya nyina no yɛsɛ amansa dwaso no kwa na ekosoro yɛ nei Ghana ban ɛsɛ wate diesel no 2 Ghana cedis na so petrol no de aguso ada ya epagya no mu yipa na Chamber of Oil Marketing Companies CEO ya wodano Dr. Riverson wopon asemi wababa kyerɛkyerɛ mu kyerɛ sɛ ene Ghana fo nhyase ene nhyase po mu nsuo sansa de ba no eni esusu yi. As a hugely important country, if I had to use $10,000 to import 1 barrel, now I would need more than that to import the same barrel. That's bringing the high demand on USD, right? From our part of the world or from our part of the business, right? So that for sure will bring a bit of stress on the PBOG. So I would advise that the government to make dollars available for import of crude oil products so that we don't feel the heat, in terms of the demand for Forex. We are buying the fuel at very high prices and we cannot keep on selling below just in the name of price war. Now price war is over. I was your way a year upon Paya Chamber of Oil Marketing Companies Wadano, Dr. Riverson upon Nene and Na Yeti. Na Ghana Association of Universities Administrators, Womas so at the Kokobo Atujaya Wuchemu, say a ne will be biada. Obey what Jonesa won't find a shema pa enya juma, Nemo Muankasa, Obey Obatnas yet, sir, just a directive, sir. A universities and woman penny for a diabasa 1 more teaching, obey what you say, Obebusuano, and Yadia Umdo Bachora, Winnie and Wambarasa and Maranu Betty, send you 1 more canoe sans and a woman diaba, some will be young Quajuma. Ghana Association of University Administrators, no, 1 more Quajuma, 1 more Tenefiano Mada, and Namala one Sibia, 1 more animal quinsa, 1 more Sabaka, now so permanent 1 monsa and Kaye. Now some function would dear Koswo and Alpany Pa, ya, where chairman, Aya University, 1 more chapter no, Edema a year. Ghana Association of University Administrators no Ora James Kwasi Bekun what is Akokoboy etujasi. Any GAWA member found working during this period will be deemed to be sabotaging GAWA. Pictures of such persons will be published on all GAWA platforms and they will be named and shamed. We urge all members to remain resolute and united. We believe that with full compliance, we shall achieve our objective within a short time. Na anochi no ana secretary adema University chapter no yero so kojo wono so de kakra etoaso. If you peg the least teaching staff allowance in relation to the highest non-teaching staff, you see a disparity of not less than 50% in terms of the allowances. The executives of GAWA have made such efforts. They have written to the fair wages and the government, other parties in government, but regrettably we couldn't get any positive response from them. If government is a listening government and obviously listens to our demands in respect of bridging the gap between senior members teaching and non-teaching, obviously GAWA will consider coming back to strike. Because as we stated initially, we are not fighting the university, but are we fighting the teaching staff?
na enochi no adesuafo ne bia wo University of Ghana enso edito aso kire se no kwase me strike we yade be ha wo mu yi papa ento mo sra mpanyifo se wo mram. Not really aware. I'm not aware. I'm hearing from you for the first time. I'm not aware. It hasn't affected me in any way. No, please. My department, yes. All the people that are supposed to be there are there. Government should look to that because that's also their work is also important, because the university body is not just about teaching, just lectures. So they help in administrative work. I was away at the University of Ghana this year for the woman canon. Perfect baby diaper and a year come for the about time be Sir Obibiada or Bofrano. When Yancha said your Johnson na odaso abo diaper no de. Rasa wo de perfect baby diapers. Na ebeboa kodano na afei wo de abobo no kakran kakra na yi rushes bia de fra kra no to ho afei so ebeboa na ma ne to ho no atwayopo sane ebeyi a wo da kra na sabio ogyanenan ana wo dwonso de gunu hu a enkonko fan kambone bia enfamre no about time mo sha se mfanyi modwuma na boa afei wo ton so a ye to ne ntantam de mo bomodi ya sa wo be fra ho mai na wo ne mpanyifo adi nkomo 0531 099889 0531 099889 end point homeopathic clinic nie was a brain na beja ya hwefe free honom say ya wo mu nsemo prostate na ho atachema anasa wo kidney wo sa no ne nyina no end point homeopathic clinic kuma se wo kronoma bohia and Accra Washer signboard honomwa Spinters Road Accra Bibiani afrano 0244 867068 0244867068 Hajia special food sini Adriana Papa Fino no was if phone na wope Tioza fi akpare ana kokonte apapensa wachi jollof fried rice ni nyina no Hajia nsan no adwuma was a friend way 0246 359 921 0246 359 921 Reso ni jina yadan hotel ye ba ye de mono nsem ebeto so kwa Jesu why no Mr. Bremwa ayamio na adana kodani susa yamse komna dinu eni se wesu a Mr. Mfa na mame akwadana dadwin so musa no hwe ne court ni mukrafo wo de mame nyini diaper no diaper no krade masisa me hu ne amenyempo Aya diaper na hwe diaper fufura abadwa so perfect baby diaper make na asemi a chinsu ankasa emu ya moton na ade bo akwada na ensansa bia enwu no perfect baby diaper make ye ne Ghana ha ye na ebua Ghana nkwada nso ankasa ono kwa na wokwai me ko perfect baby diaper si bia to sisia na akwada na Fre 0531 099 889 and 0303 957 965 FDA agi edwade nkratoyi atum. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was Sompa First Service. I was Sompa TV, Sompa Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwambo. Onyankopon di fa wasra no eweye brem. Enam ne nsaso ama Onyankopon we ya won wade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us Sompa First Service. Our home enye TV program keke. Eye bra osro ne asasi hia. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And Mason First Service in Chawo Home Hoda, a Yadrada Kusi if Yadanopa, Anopano Numkusi Anopanunsia. Fawodanina share radins, na erade beye. Ajibebia ampa ebusuan yeda mwase ye kwa kuwie ewo amanone na ye ko Russia eye Moscow na Syrian court bi etna se ya wo mu kire mu se wo mo dictator ba ko ye onokora na ya ho na firi na dwuma wo ye so eye Bashar al-Assad ye ka se court na tana na sanso bua ne fo wa bra woni ho enti de efre no
sentencing in absentia no ebi ena yaya nui na we kura de yebua ne kumfo ewo absentia yi hu nkomo ya yeboyi emu esanse womo ahunu se wadi bone sa abre no a na woye panyinipa a wodi wo man no animu se eye soafo na womu kire mu se odwane free Damascus ena wakwakɔhye Moscow honomo baabi woni na busua sanse afimpinu ne aduonu 9 2024 December bosom no emu en womo to aba editia no na womo de tia no womo se sa abre na ansa na yebeto aba ne de etia no enkrofo bi koye ye kire etia adwuma bi ana na aban na eye ne hihya woduo bi ana papa yi wo ye ewo man no emu na womo koye sa protest no ye kwachi enkrofo na womo ye protest na ye nya asem ketoa ye di womo mpabro pa enko wiase kra no papa yi kan ye ema ye kunkum ebi ene adeade a ebi famu ehwere womo nkwa enti ye ho anade so ne ye bedi na asem free 2011 hono na eba ye di na asem wa fa ni womo hunu se edabi adwuma wo beye ye no na nso ani ena eye wono ankasa na no asam ne nsa do adwuma so ne mankrofo bi nso ehwere wo nkwa wo demonstration bi ye koso 2011 no ase enti na esese wono so ye de ne kogina emra no anim enti wadwane am ya hwehwe na ye hu no enti akire no wo nya nti ye se wa free Damascus wa ba be hye Russia Moscow hono mu ba bia wone na busua na bebo wo ho adwa ewo hono mu nti yakasa idie ewo mu se ye nya hunu ba bia wo hye entwe ne medina mranam se nipa ni ya gani nemom ye nya mana ne sentence no enti wo nya che ne pe na che se wo de ne ba na ene se we ne so wo be sign wo se sign wo be bo ni tu akunu se den na eno nso ho asam na efri Russia man no emu a yede ne atwire ede amam se Bashar al-Assad ena womo abua ne kunfu ho asam enso eno no ye gina so na yede premto breakers ye bono asi se ebi afei na waso wa video no e Sompa 106.5 FM Accra ensem ayede bai na de edimu akotene bi ene se mrantie miensa bi a mienu ye footballers na bako ye okada rider ye de woma kwako gina Asenfo Su District Court ama court na hye se woma kobu maami bi aginisika 38,450 Ghana cedis nti court na hye ama samrantie miensa asan tue sika no ama maame no Sanso ana ene Chief Justice dia futu ama Senior Staff Association de ma Judicial Service of Ghana se wonmo hwese wo mudwumadie bi ya wombedie no han betum a lawyer for Nkabom Kuo Ghana Bar Association wo de adesrede ato Chief Justice tanim se wo besrada se akwama ya na emranimfo ne atemuafo no wo mko no wo hwese nhihye bi e bata ho no wo de beye adwuma Africa Center for Energy Policy and so wakasebo mote sa wan wakasa 2015 no munim se aksa deal no a Ghana ban Energy Energy Company ba ko esensan ye no enya de a enwema ekoyi NPP amanyoku no so de ofra kwa Ghana ban se Kane Tema Oil Refinery Managing Director Rasanti Kwaku Beko na sam ya sesei abaya ye kan nkrofo biara wo mo ho bon ewo mu no wo mo hwese emra no ene wo mu bi NPP amanyoko no de abasa nyame ya domu a wo mo elections committee ene ayawaso central abato mpeso ana support sene kwakohia na mentimi wase a esi wo party ni mu no won ma hwede ya to yi ofuase ayirebi mrase bedwani onumunyamfo kojo opon kroma de ato dwase ase aban ne pese wo fasa free on board nhyehyei ya wo mo pese wo mo di tua kokoakuafo ka no wo mo yi ewiase amansan dwabo no edi free ho ne no nso de nya de a wo betena se aye nhyehan ama Ghana ban atu saa na mo no awosasem kro ya wono Ghana kokobod ya base wo mo de nkan ne akuafo na dwene ho dada ntinya de a eya de foforo kra ya fe na akuafo ebehunu Mampani abedi achire he excellency obenfo Jane na opoku ageman edi atu dwa se mensi assemblies ahudro no nyina no se ye be retain wana se ye be hwabo abaso se wa ye adwuma na DC kura woda no ana MC kura no ye be san ma wato adwuma no so de a ene na ese se wo hwese ahunidie hu asem wo mpeso no so no ekoyi Ghana ane Burkina Faso aban no atena se asensan entiasia pamo a ebeboa ma aman mienu no wamba bomu wadwade mu yayum Saranso ne yede somo se ekuo bi e from Ashanti South Media Caucus wo ma yenhyehyɛ abo Ghana Police Service mpanifu ahodo enan bi abaso e wa santemantam se wo ma boa makoro no bo ene nipa bonefo sem no eso ate awakase bomu an wote se
Chamber of Ayo Marketing Companies adiaba se one matete se ansha fango buo abesa kwosoro ne no na yade a eyabo mu yi pa we ni nsema hoduo bi yede amanone de etato eka ho ema wo ne ma prem to breakfast bono edi mu yede asada ema Endpoint Homeopathy Clinic se wo mo asoya sene Hajia Special Local Foods and afi Perfect Baby Diapers so diaper papa ubenya na ode abo ba no Kasa Natural Mineral Water eye abojunso pebi na yusu wafie mu offices any baby yede suma hoho nyina Sompa 106.5 FM Accra ye ni affiliate ahodo Ghana ne amanone Sompa Kumase Techiman Enkranza Takwa ye wo nyina efa kasebo no ebi Kingdom 106.1 ewo mankesi mfimfi mantemu a wo so agibi adanfo pa radio ewo Paris France Facebook any YouTube nyina ko hono makasebo no ubetimi anya bi na wahye www.sompaonline.com so ya church obi wo hono mo a ubetimi akono akokinkan bi ye no mo a ye de kasebo no ebra mu awie no AGYEIWAA ASARE enemidin mene AKOSUA AGYEIWAA KODIE boatin Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo, Pokwase